a market yapa, Sompa, dear Sassiso, and many dear Sompa FM, Sompa TV, market yapo, Sompa, dear, and my dear. Chimwa fidi ene to Sompa FM nebema weni jie ene aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dachini bi natural suno de wonya nebema weni jie aketiapa so kamu ema adwa ye de eba bebe somwo national song se ensem yi every Sompa 106.5 FM ewa Accra dome market no enchemu heye no na ejene ho sacheme na wasante matemu a eye Sompa 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 Adamfopa Radio Butu Paris France Abrochimemo Sompa Takwa 101.1 Sompa Thakrade Sompa 103.3 Tachimani Sompa 106.1 Sunyani Sompa 98.9 Enkranza Sompa 90.7 Domaso Sompa 101.3 Makisim Enenkwado Kingdom FM 106.1 Udiko danu baby wobia hwehwe baby a FM stations apepian komano eguo no Sompa 106.5 FM ye ho na watie yen afi ho Facebook no Sompa 106.5 FM Accra yesra osafo kantan kadaroma o stream ye ho live share ye honom na be like page ni mayen na wa share ama afofron so enya bia hwe na do adwenkyere no ato de amayen YouTube Sompa FM live www.sompaonline.com website ya yesamufo panini orata boatia daroma wa kutire nsem ya yedismu nyina potoka semu brofo afoforo pi ka ho kɔ na ekenkan bi na ena no pai ensem a yedidi wontoa no de edi mu animu bi eni eja eto ewo ayelo school ho mekire enkrantimba market no odumja adwuma kuo mufo a eye adwuma emumienu eja ne nti wono meprepra Achemwa koforidua obinum kasa wo mu kire mu se wo mu hia bibi na nya de ebi mu yaye no ede esem na si wo ene ye ko bono mantam nso a Doma East mrasha badwani se wotai ne manfo achi na wakwaye wo mommoa eno achi wo de afuto bi atoso O my post ya dwumakuo wonu mabo amane se video bi a na trende na brand ye bi na no de no enro ya so ne pechi ene sada ena amanoni die mu no ya so obi nso pechi sa de wokoto chali cake tuo no wo monya no na ne papa ne report no Nana KJC Company Limited wono ena di adesi eni ma papa aso yasene ema ye be bi nsemi ama wo enyu ono ko endpoint homeopathy clinic wanom so na omode homeopathy esa yade ema bronifita ebo wanom abaso shia 2074 edine de na watwaniti ya afreni T74 ya nananom dido ebusi immune system no na asa yade nyina ede ama wo afei promacid of also edi Trisco energy food drink
anopa yi unya sode ya bubobi ebema wo energy ankasa na 14 e womanity mofra pe bia pe na wono ma aso yase no me yebebe nsemi e de ama wo apesima ka de hie medin abena badu adepa kofi menembra triple man eja pe apam dada Arishmama yema munyina mo na yensanso mama kwaba afi kase no ni animu ni enra memene woja kese bi etoi won Krantimba market ya ben eyalolo school na awrehosam ne se ejapade de ese bi pa na enkre free udum jadwumako won mabobo ano kire se bra ebo be se donko abapa ho sima no edu enso anopa na wo munya ne nte na ewieye no ejere so a wo mkeka won ho ebo donko pa ho sima du no ba kon intentionally na wo madi hodeda ene ye wo mte udum jadwumako no wo mo aben ewo ojadum na seja na ehia hyekoka nyame ani kura wo mutime esoso mu no wo mo de Sarfo no ekoi enti regional headquarters na wo mo so adom no na wo ya ye kan no ministry circle national headquarters abelempe ene legon nyina no 7 fire engines ene wo mo jeje mu se enkonko boase de be na eja no wo betimi aso ano entem na emu ene odinje adwumakuo no wo mo chese no kwasemu ni Abelempe Municipal Assembly womo water tanker na womo sade mienu ebeka wono ho eno se ebo ama womo tumi eso ano ntem enti ene se womo koduru ho anaja no afa ba bia na ehye hai no womo tumi susu mu a eyire so a ebo no nsia pa ho sima no aduasanson na chese womo abra no ase ebo du ba kopa ho sima aduana nan ne gya nyina adum nanso wono mu a ekwa akwakire no ebi nso ho kan esanse da obetobo ede twa asuo fra no nya saa da no na mpafe besiu na wo mo nso a edumuja no etese de wo kɔ na nkwase sabio usuro moja wontime nkɔ nipa mienu epira ba ko de kura no electricity ena shoke no de ebeka se ekiki no ena ba ko nso ne nsabenkum ehose wahyehye nya asamketoa meka sei adokotafo atimi agina won so ahwe wo mo a yebetimi aka ne prenye premfa ifiri odunja adwumako e won kan wo mabobo ano sese won mo ho ye nanso sade unyaka fire no wo magye so safety no won mo se sebe no wo mbebo akra na ejapade ho ban afiri ojahwirentwire ho na enu achi wo mbetu yemfo se yenso yehu kwampa e befa so akuto oja esanse wo ye sonfo nanso onyawa ade eni ho ene wode bediu Yefere husemi mu na yentoa ensem no ewonsem foforo mu enfama wo endra eno man posi adwumako no ne fa no ewo enkranpompune mantem mu wonom ede krata bi epie montene a na wo mu kyerem se nansen sedie emabunu ni bie eye no wo social media no so no eye na sebi uhu emfoni na se uhu video na ase die wonom ekeka no ye de tumi nyina ahye sa babunu kro no ensa Abrantie bi edi David Kwejo pra afo na wanum kire mu so wokotena eye TikTok yisuo na okwatena so no na sade wo ka nensam no echen sade no anu amampanini ana national security for wanum eneda so de wo so wakasa ne boso senka be ye kura nka national security for ye sabio nka yanyi wo mu nyina enkwan famfiri wonsam wo wie ye otutu bi ma mampani na video no na ani enyan enti sese ne kura no wonom ayi edi afiri eye social media no eso na ebra eye bambo adwumakuo posi adwumako ka ho posi mu ehuntahunu wonom eka ho na wonom nyina ka wonom etam esi ani se twe enom sa brantie yi baby a wo hye bia entate abomu kwhye ye ba bechewo wanum hwehwe mu a enam no kasai wanum se wo mon sa so di mu enti abusuan wo hwe wo Facebook ne so a eye Sompa 106.5 FM ya bre na nini kakra sanse we onum so ye suspect wo munya fa ne kwasem di bia memu mboni nti ena o hye buru top ya wo gina Facebook ne so abrante ni nie na ni video ni de no wo hyeche enti ne se de we no ni ti ne ho te ye no wo hwe ya be kasa nyi wo no a ni video na nkasa ne de no wo hyeche
enti na brantie no wanie David Kwadwopra afo ane ne dini na posi adwumakwa na abo amane a wo ma kire mu sei na kakra di animu yeyi wo mo ma ne nche bebre wo mo de no akogire mu wasem dibia na ne my lord you guilty no guilty wanam akwakeka bi ade aguni so se entansa wanam de bebo no se wagitum di a na ne anyi obi ene se puduehye ye ne dwo na se dwo na se bibia ye di a ubehu ane sa asa wakwansen nim etine na ne nyina so ye afutuo ade akwama Ghana mabuno wonya data 1 CD a ensem bi a woka no sesei bambo adwumakuo no wo mani ada ho wo maso ayehye wanam sa so mu aye beche sabre David Kwadwopra afo ena ne ho akodi posi ensem yi ene na aburo no ebobo akese a abusua eyenim fifiri yem doma istimrashe bedweni eyonabo Rahel ama wusua na wakwakosira ne manfo eme nam so mo wonu mabodwadata tenase na nkomo ekoso no san nkomo nyina yese abusua wonu mo yesensense kotoko wo mo bububu no enemu yade empotemu ho no kama yese wo mo ne huridi kan afe emprewanyensen eno nso yekekan a wo ma defense no na bo se how we dey eso osifom na wonene manfo ekodi nkomo no obusa se ade abai wo mate na wo mate a eye wo mo da na se wo mo ye hunu bribi enti nkomo no mu no che se wawe aboa kantem aguso se NDC aban amampani njo mahama wo da no eye aban papa wo dwen ne manfo ho a wabai no wo ba matemamfo nyina nya adwuma yo enti nyuma no bro ne beka se ntepre no wo man no abi ya wo ba be cha ma mansan nya bia yo ne se ho nti mabunu no mo ho pagya na fe su ni ban bi wo ho a wo munyi wo ho mfrim na ewieye no na wode afutuo ma awofo se ye chi mani wura Sada nkran be dodo sutie no mattress na nkae no ma togufie eboa nkran no anane ma wira wo send the tire chiri se Ghana ha nyina wodi firi bono ha ekosi Ghana ha nyina mpere wanyensa ne wafie ha ye ne edi kan aya wira wo sem kura be nuru saba nyensa ne ba be nware ye ba be kosku aba nyensa no ya ha ne ye di kan nyina ye ndim ya de bone de wonna hia nso ti sa ya mba ne be nyini ye ne ba be bu brasa de anka sa ya de tire chiri aya wira wo sem pasa bono ha ene Ghana ha nyina wamfie yedi mu akotene efa kwanya isu asre awofo yanhwa yamma no nye yentubefo abampapa ba hyehyɛ papa wo ho wo wie school no akɔ university kura afidi edi kana aba no show free ya to aso bie o na obetua school fees no ene so scholarship no wo anko ye nipa be ya duasa kura no banya scholarship no bia be kɔ university abentua hwe na sa yade se wo ho a eyewuo kura no so no ba ye da chintin sro awofo bia manani enna ho eno eyamrasha badwani a wo doma east ya na hinkru no wamfie mekere wamfie wamnafo aso tia no doma akwam na wote se wo kasai sa nkomoyi akwam na wokobo no na ewie no wode to so ache se wo kasa wo so wo no maseni no NDC aban no so bo na manatimi ayesa wamnafo ma ti royal sei wokokoso wo masene 20,000 Ghana cedis say football people womonfa enye wo mo ho yie afi persons living with disability wo ma bibi nti wodi dem wono nso wanya wo mo na wo wie ni nyina no de osande to so ni Mahu say nuanu asabi badi dem ewo ha ewia na ho bekasa na obi kakra ede be ma ho na yenhwe ne se kakra de me ma ho enu minim babia ede ho beduru ade anchi a ebesa no ebia na bi ni ho bio abane ewo nhyehyɛ ewo ho a oko district assembly ho social welfare yenuanu abadi densa ene mmobofo a basetena mo yeya no abane eboa be nti mesre ho panyini no na ontwere ho nyina ho dini video ni diri wondada no yeduru ho ye be ye afiri video wo mu ani diri nka ho yare beshem da no hyehyɛ wo sam sabosome mienu bia abane eda nani behwe ho sɛ de ho so se bi ne to ho hwɛ wa obenya bibi ama ho di nti brede ese no ho kyerɛ ne ho di gya yewura disi ya mensa ebeka community deba no eba so ho a yebetie na bebre so ho a menim kom ho de ewo ho akwane enye eno so ma akwalo bia ma abane ama yakwane nti wa manafo kobedi asupura do ma akwankwan no abane hyase a ye head obedo no eni a wuti ye doma east mrasha bedwani honorable Rahel ama usua eno na abefo maba wa no kana Raquel no wona kasa yi yada switch ne mu ewo doma east mensini no emu
na emrahye bedwani ya wono owobono emantamu ayo ononyamfo Joseph Ade Akwabua wade eye to ahyehya so ewo mpotam ho no munti okopie mu ewo Doma East Cross ni ebedwane mu no wakohia nananom a wonom ewo asase no so ewo Presby Park ye no ewo eye Doma East Cross ni ebedwane mu na ebra ononyamfo ekoye no na ne nantesie nyina ese wani empanimfu a wonom ewo Doma East ekwa akodin kasa ho afei emabunu eka ho na wakyere wonom die nti a wadi esi na niso anabuta yenti esi na niso na watumi eba asato yi na enum no ana ononyafo Joseph Ade Akwabua se wano no sede wo betena akonwa so anase wo wini akonwa no wo ya na adwene se obema Doma East ne bono mantam na nkasa no empuntu nyuma etumi ahyeta no wose upie mu a classroom subi wo potem ho no mu a yina ase ho atochema nkakra ni nyina edana koma so a wo beboa ama wo matumi aye eba no boreholes se wo benya nsu papa nso wanom ni nyina nso wo di enuema gugu akwam chiefs compound ahodo baabi adehye no beja ya hye eno nso edada na bem ebra ononyafo Akwabua ekasa no na Sompa yama ne bofuo bi na wonom egina ho ensem no ebi eni Nana titiskanum 40 billion. Nana ote 400,000 4 million more. Ekaseng. Nka 3.6 million. Titiskanum 36 billion. Nanum ocean shishaya assembly aye yebe to boreholes, chip compounds. Afia yebe weminu school adan health centers. Niama bebre. We echre abampapa aba. Nananum Papa John Dramani Mahama ogene timamufo ho ose assemblyman mba metuamuka nananom ontua ya na ati assemblyman fo ka minister next election there assemblyman fo no yenyina ebeba abepebi na bosome yaso yenya sika kakra atoye botom nananom weye nepa ya Papa John Dramani Mahama ene NDC aban reset na ya ka se ya be reset no ye 8 months pe ya tima reset ya duruse ya 4 years no nananom ya babo nima mama ya nkasa kura mo bakasa monko tena konwa no so ebunu mantam aswani onyenyafo Joseph Ade Akwabua na wakasa wiye no eneja wade kakra twa aso ese center boat wa ha wo kire mu se upie mu ewo bunu emantamu a sedie HIV yade kodie wei wanam ehwehwe mu akohu se asedie ema ne homne so ntina ho behia ese wanam betumi aye education akọ form afei wanam ne adehye no bekasa ose upie mu ewo baabi ti se Kiremasu Gambia number 2 Amasu Abuabo number 4 ene de eka ho a eno kra no se de empanimfo ade ne magugu akwamu a wonom ye wo madwen se wonom beba big pushi akwan ni bidi amasa wonom no eno so oka ho eka HIV nsem ni nyina ebomu se de ononyafo Joseph Akwabua ekye ni semuni mesra nanamo se ye nyina ye betu ho anamonyie pa na eyade a ebokro nana se yakọ review meeting a regional minister ante ho na be hwehwe mansini a HIV wo so a ma east ye ne ye dikan e wo bonomanin ha nana no mesra mo ye nuamo ma ya ne mrante no ma ye ntubefo abampapa ba ye de adwuma ebeba amobia anya bia ye sra mo monhye mo ho so ne saya die ye bebre na se kura ewo Doma East mansinim ha nananom mesremo momfama no ntumbi na mode mo ka mrantie no betie ye papa mo asofo ye papa mo imamfo HIV minse we kristoni anase we kramoni otoba bi obakura betima akofa de abaye o tise mu wura asondan mu a anase mu wura mosque a ne se mo bebo dawuro afa saya die ho na mense ye ne saa ebeboa ye Openi okasa yeyi eyabono emantam eswani ononyamfo Joseph Ade Akwabua ewa bra wokohia nananom atena konwa ni mpanifo a wonom ewo Doma East Cross ni ebedwanem ewo bono matamo na dwumadie na se no mpanifo a wonom kurukuru ekrakraye etutu wonom entumagu mu ene wo eteta wonom chachaw mu ekwatena mu ebie eye mansen manrehene ono kro ya asanso eye Doma insresu ehene Nana Asamwa kumchie wono so ojina nananom nyina anemu eda
minister yi ase ese bosha wo hye no wahya se a wodi so nana ensem eni bibi bia nso a mobɛyɛ bia no nso no mmɔmɔden na mumisa amansan ne yehia nya de wo hia o yehia na monyamaye ebia no obi pɛ toilet obi so pɛ park oso sɔre wo so ndi ya ba besi ho wayɛ bidie but nipa hu ne wayɛ usremo mompia sense amba ye ne enkwalai aye yufu pɛ nyina mabisa bebe nyina yufu pɛ mabisa bebe nyina saa no so be gyina we se na monyame so ne sɛ ne waka so obɛyɛ no yemaye yewa nso so police fuako no omoba omukọ no omoba say any police car o ko central police station we fi hey be mobo say car no be to create men ko ba bia the mesre MP na say regional minister on famotimo kwen papa bia mo fa so a car no yenya car dada mo ma be car mo no be fa nya adwuma na ye man no enko so man se man e man kase ya man atre na mesre binom so hia electricity ya ni nyina hia domakom hia electricity extension nana wakasa ye nana asamwa kumtwie mansen marehene wasanso ye doma nsasere so ehene ena ono so kopie mu dwumadi ase bia wane yama ne bofo berima eje wusu berima edi enkomo yi ene manim asasa paso ne yefiri na we de Ghana man wono mu a edi cementi ho edwa wo mu na omni abiri local cement industry wo mo se kama yese oko asemra na wono matintim na ebo dwadie ho bra no obeka se o my Ghana nti na wo mo hye da tenase etintim ye de nti a wo mo ka we ni se cement ni bi firi amanfoforo bi so a bate se de wo mo bie bagredam banya asemwa ba bi ebi firi Togo na eba ebi nso kura firi Cote d'Ivoire no ne afa nanso Ghana de no a ne ho eden na etimisie sibabela ba nsoro nyina akoka nyame ani no se wo mo di free Ghana ha Togo Cote d'Ivoire anasa latamamu emra yente ya wo ma ye wo ahye no so no ne boda so nya asam ketoa enti ma Ghana cement no entime nkose de ese ekọ womfa nkomra ka wasoa no enye kakuma nanso wo mo de no efiri wo mo ma so ba emra ya se fom a Ghana de fom no wo mo de mfamu bi ebewie na ababeje ye ha afa eno na pania wono ne tua wo ma no ewo agribusiness industry ho mechire Ministry of Trade motai asana make Dr. George Dosanamwa Bishop Kennedy ho wona ye Chief Executive Officer Edema Chamber no wo chese no kwasem ni sempenimfo ansore ntwa ba anhwe ano a na ekotobeku magro na ase adwumakuo no bi e wa manfoforo so no ene wo my Ghana mofo edi eno nso agobone ema nipa fon ebusuana na KJC Company Limited de sian kancho se adansie niema papa efie ene ho enti no se opeso ye efie wura na se dan wura na wakona na KJC Company Limited woto asase na woni wono mtena se eba no enchensen papa ena doa papa iron rod papa wo pe eye roofing sheet papa ne nyina no onom ebema obi building wires and as binding wires na KJC Company Limited wo bema obi anebo eda form na eba no densiemu adwumadene ya wo bonti abasobo pina na wagye na enkran ni kumase wobetumi ni yen akasa mantam ni nyina ya wo ho na momwe enkran ni kumase fo number 0204 355 504 0204 355 504 na KJC Company Limited ekoba sempremo eno no yanyo so na ne yeni komo wadansie eniema emo na sedie wanom ehase esa yade na ebinom ehunu sede na omosa yade fa na ye homeopathy wanum di mfidie ene abafo kwan sede omunim de mutie ema amafo enya baby ngenge tu wo naso na wo mu anu omo ya fatherless ene motherless wanum nyina be ye mother e be ye father no eye endpoint homeopathy no omo hya ase edi homeopathy sa yade broni fita bo won sam ede ma wonum e ka se wow what a nwanwafo na enya asem ketwa eye endpoint homeopathy clinic infection adokro wo mo di homeopathy betu ase o peba wo mo de homeopathy be ma ba na upiemu ewo emema mu nsemu a se upesu ugina so na ugina brania eye homeopathy kwan so e na ye fa so amu agina yie na so atumi
didi prostate mu nsensem eba ne liver wo kidney ene wo sabo ni nyina eye homeopathy ene yedi be ye ni nyina kama ede ama wo endpoint se odihye bi enya stroke enwedwe odafie ontimi ensori ana wontumi enfa ne ma ya sabia ho no mo a frɛ wo mo wonom beba fie abehwe ne sanse wo mo run home care services emane 0244 867 086 0244 867 068 and 0274 234 321 endpoint homeopathy kumase krono mabo hia yo ho and can I have a short signboard spent quantum point so and na obehu yan Promasido adaroma ebusuanya sabketua Trisco energy food drink wanum dia badwa so na sedie emu ede no emofra pe enkwakda pe enkokora pe emrewa pe obi a space eye Trisco energy food drink na 40 bi egom beverage no nya ni nyina ene tesa we no sedie Promasido fo kohwehwemu se beverage bi ho ma no pa ofa na se ukọ adwuma so a etimi ema ofili week ebi wo no mu a wokọ a ubeda saa bi ho no mu a na ho twetwe no se da bi ene yenko hwehwem ni yemfa bibi se yedie nim na ema yedie ne nya danso a ye danso e wa foforo nyina entam entini we no enya sa wo nom amahye wofu keke na mom aduane ewom ebesan so ama wapomudene energy ankasa ena wonom de Trisco energy food drink ede baye ena 40 na wakwakwa pebi eno ena se afie bm adwuma bm ombedwe breakfast ya eno ena yede esevo na vitamin B C D iron any many more ena ewom Food and Drugs Authority one magiatum say ye such as no aye 2 Ghana cedis for your pocket kodwa so a no apebi tie na no pe wo bekwa so na befa beverage bia aye ahwehwe Trisco energy food drink ekira kwan ye woten one wo honom to sifie na emofra no ani enye ewo ho na sede ye nyina ye pe no ye nyina ye pe me pe papa ye Trisco energy food drink na ye nananom say kaneno na yanua dido esi fie bia na ebi wom ene yi no adaje ni poso enti no wonom etena se keka bomu a na wose ye die dura ya ye ne kama uhu said the packaging ne tie na efe enti ne ye di 20 na 74 a obetimi afa 74 dia ba wo mudi ni dia ya me de papa said ye se ateka Dr. Blessed Foster de ba ye edi no na ya manfo da wo mhya se de to won moma no sa na ye yade no we so eyadro 20 na ubehu anso obi ya wo no de ne ba ko to 20 na enso no eyadro 20 na 74 na boost immune system no eba ne kidney ho sensem afa ne liver ho sensem ulcer atena wo so ache pe 20 na 74 na 74 droibi ewa no wobɔ ne kunkun afekura wo bɔ a wo nyina ahyase epro na chesa ya chronic no eye 20 na 74 na ebeboa wo HIV esawate eye 20 na 74 esan say draw we no e boost immune system no nti no ema aboa bia krant mint na nipaduanim wono abepake ne niam nyina no odi afiri nipaduanim akọ enti no yade bebre enesa eye 20 na 74 wonya de kura utimi tobi na de bo ho ban enka ne dido no sa na netie wo de bo ho ban no wanya de enti no 20 na 74 ukọ eye drugstore ana over the counter ana pharmacy shop bia na wabo edini se T74 Food and Drugs Authority ajatum say ye oba o makwada no fo anaye ba pefo nka ho akwada wonya finhia no edumienu edrei onum bi ni dosopuo mu pa no ubenya bi wo Okashi Drug Lane afei Kumasi Ashtown Kolenak Heba ubehu ye freyen e wo 0246 073 498 ana 0501 628 931 20 na 74 na waji yeso say your number no wa save ni sa na yabo yaba eya Sompa obi Sompa obi bus ya ye kutu kata tukuchaka ene ye deba ya ni yas toothpaste ene yas toothbrush ena wonu maso yesene ema Sompa ya di obi bus no eba domijom enti domefo am wo ho ye enya asem ketewa magi atum ye ba yesese ye nkuku ni ye nkaka nyina afirifie ha aba domijom anopa no num na ye dwumadie ni nyina hyase from ye news ene program set to aso nyina ubehu empanifo ani ntini atwotwo robi a wate wa mu din
who wɔn da bi te sɛ anti akɔso agua boagye wobɛhu no ɛwɔ ɛyɛ nyankopɔn yɛ adom a efia da bɛyi na wɔtwe 26 September ɛwɔ Dome Market bra Prophet Kofi Oduro eginam na upie mu ɛwɔ Professor Kwamra Abochi a wɔno ɛne host for God and Country heated political show na ɛyɛ ne fia ha no wobɛhu owura no ɛnya asɛm ketewa news crew ni nyina eginam asɔfo akuku damaye do mo ofie ha nyina eginam sports fo nyina eginam ɛyɛ Sompa OB bus na ɛnyɛ Yes, toothpaste and then a brush and corner so yasene. Time herbal mixture and so aso yasene. And na a bell beverages. One so aso yasene. 21st clinic. One so etria ye pa. I no mo kwentum ko wonya wo mo eda. Na se u penchire mu bia ana e bia wo ba Dome Market ye obi bus na se esan achade a ye beche bebre nti na ye wi aya mo akwanya mo abuso mampani question bia pese ubusa no na pese wo frɛ yen a e ma ne 0547 548 538 0547 548 538 enyumeku adama enti na no pay ya no ye dene ya ye be ensem no ede ama wo ye ba sisi a yesrew twen yen. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo demufo yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby adwo kidney problem prostate there eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na Accra hanso so there wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fo me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hye esi agye ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akoda anofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu na fa na moko Yekoye train wa garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama, enye plate o, discus. Yeah, training every say ya besa ya inkunim difo. Mo asemunim se, ansa na mo bedi nkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins. Ni minerals a. E po nkunim difo. Mama, yeah, that's it. Me mo freya pomudi hu hear me. Twisco, power your dreams. FDA agi ejje yin krato yatu. Tontonte. Yenum sane afadwen. Ne afadwen ampa. Say na nim se brebi beba. Ama tonti na 74. Opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho denden.
tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 02460734998 FDA agi adwadie nkrato yi atom Sompa TV Emma Aketiapa. Ebusia yeda se yeto nsam no eso ede amawo. Asante emansemo eho ene yedi wudru atwemanwa biaja not mensin emu. Emrahye bedwani ya wo ho ene mpanimfo aka wo etamabom na wonom ehia eye press no ene wonom atwetwe nkomo na enum no ena assembly member mechesmo honorable ya wo atwemakoforidua ekasa Owura Gideon K Amankwa wakasa wachire mu sei se eniema bi ACC ewo emiaya na se ekurosini betwa bi na se ekronkutua bi amu a obi wachichi a wante ase wose opiemu ewo atwemakoforidua de enam so ema asede empuntuo entumi enye yie anase emma empotam ho hyehyew no efa sebio ahensem bi a edam potam honti emma biakoye a edam panimfo ntam no entumi enye adwuma enam so ema wo makwan etete epro epansam ensuo de ajajai enya asam ketua ensuo a won potam ho tumi ekọ atwe na yesetete ba upiemu ewo eya adesuamu nsemu a suku adan pina ena SSI emofra no ko suku ankonwa ombetena sokora na ya na ayeden ede ama wonom afenso wohwe bambomu nsem nso a eto apen ewo atwemakoforidua ononyamfo Gideon K Amankwa ekasa no ene wo sei wototo sra empanimfo His Royal Majesty otumfo oseitutu ababio ese woni mpanimfo a wonom ewo atwemakoforidua enkasa na nanom achankonwa ho wo osre ese otumfo ene wonom enkasa sede be ya won bema biako ya ba wontem na wonom atumi aka wontem abom na omo frefre impuntuo ede aba atwemakoforidua onyonyafo Gideon Amankwa ene amaniboni Kwame Redu wei eye bawa bedu wani amaniboni bawa bedu ene din nkomo akomako enwotwe na aka bom a atwemakoforidua electoral area na no covid ba ye no mampanyi ma yehu se ye ka greater Kumasi akoforidua eka ho ti se akoforidua anyini a population ye wa hanom no eso yade yo asesa enti emoa no ye hia bebre akoforidua ya kwan nyina enye tuti ba bia ne wonom a etimi ekosi ti esere empanyifo se ye greater Kumasi no empanyifo emna ye moa na yetimi ye wo bridges bebre wa hanom a ese empanyifo etimi eboa ye na yetimi connect towns no bi etimi bom ne manfo so accessibility no etimi eye kama ede ema wo mo afenso adese we de ebekọ ama yewura otumfo fikesi se kuro no se na ye kuro to a ekeka bom no ama dukuro no wantwi ewo ho no mo te de adese de eltu na nanim se na yesre na wo moye na ema ye nya ohene baako a de nyina assembly man committee donen beka bom na yetimi achichiri kuro bia no na yeto ensa afro bibia so wo kuro ho adwempa se ya bie ya pono ato ho no mo bia man na kofu bia man so emfa ntumapa infra. Small honorable metre assembly member ya owo atwemakoforidua ya no ewo atwemanwa biaja not mesini ni mu asantemantemu onyenyafo Gideon K Amankwa ena woni amaniboni bawa bedu edi enkomo yi ene yemfiri K Amankwa so na yenkwa amanone so US mamu ne yeko na no yewura Donald Trump ene nipa ba ko a woka ne nsem na wotimi kyerɛkyerɛ ne nsem mu ede kyerɛ adasa ma wode enwene enya obese love ewo amanfo akoma ni wo madwenem ye frɛ ne Charlie Cake wo kasa ewo Utah University ena se obi free hill so obi free hill obi kokobo ni tuo ekwa wie ye no ye sande ma ewo Sompa kase so a
de wotutuo no na ofira borosam bi so ana wo hurihuri sisi a no onim se watetim a wadwane na inshira nka nyame se sese ya wo maso ne panchi ne din ne Tyler Robinson wodi mfinhia do no mienu na asemi ansa na wo munya ne panchi aso no sade governor ya wo Utah ho Spencer Cox wo kire mu ne se sa ba mu en wono no Utah University ni bi na no wokọ na hwe abiribi nti jama wo mu yi na dio se wo ye den wo school ho na wo mu eka no ekwawie ye no ase ne emu aba abeche wono ananka wo mpa amanyosem sesei wo pa amanyosem enu no wodida nti aso wo tia Trump ne ma binu mu a wo yeye nti wo hu se Charlie Kirk kasai no wono kura di kan bebo amane se sa Charlie Kirk ne beba Utah University ho ase wo di kan kura bo ho ahu mamamfo huni na ekwawie ya wono na ekokotutu no nti we na ne papa se wo hwe footage na hwe na ho na edi America wusei wo be hwe a hwe nipa ntenteni mu na ninkrenchi ni se de ne nkonkomuo tie na no wo se ade de nke ya kwakose Robinson ampa wototo na no na Robinson afi no wo be kirekire we be titinetiri ho na wo se kan ho mentena se kura ama wo man ni nyina nsore se ye hwehwew fa ho kọ ntentema na ne papa fresh arifufo no na wo mode kai ebe fa Robinson Tyler ne ko sabra make say wo mugusu ye hwehwemu wo mse waje atom se wo na edi sa abonefo sem no na mo de ka no nti a wo yoye no afi na posifo a wo no mo wo Utah fa ho no wo mugusu ye mu hwehwemu se wo mbedo akwakosi ase abusua kase no asi safei na waso wafidi ansem a yedidi wontua no bi ene sei Assembly member ya wo atwema koforidua ya no ewo atwema nwabiaja North Mesin wasantemantemo ononyafo Gideon K Amankwa wakasa ni amani boni ba wabedu edi nkomo se wototo sra empanimfo na nanom atena konwa wompotamo so womka omhumom se de be ya edi mpuntuo ebeba atwema koforidua oja to Accra Timber Market ben Hello School ho no odunje adwuma ko a womkọ boa ma agya ne dunye ne mumienu womfa ho prae na nso nhyira nka nyame se adokotafo ahwe a won ho ye Ebunu bantam so ani ayonanyamfo Joseph Ade Akwabo wakasa amenebo anomunsuo edi aguso ese de obetimi a wobeye bia a opiemo e wo bunu mantamu a adehia no so ebetumi akoyie no ana sempuntu nwumam no wono so obeye na afem de enya nwanwa se bruni ade bia wobeye no wode mano ato ho Charlie Kirk de okunu no ye frere Tyler Robinson wodi mfinhye do no mienu wono na janimpon wamfanansie onne so ne nsa ema ya che no aposifo ya ase ne mu hwehwemu Nana KJC Company Limited the adansi niema eso yasene afei Promasi Doga na wanum so edi Trisco Energy Food Drink no pepe bi bubo beboa wo anwumre so wabubo bi Endpoint Homeopathy wanum so homeopathy ne de sayade ewo ya kache 2074 T74 ebusi immune system no ama etu yade asese hom ukwa na wapebi yeba eyedome market Sompa obi bars yes toothpaste and a brush and aso yasena yeba Nyankopon ya adom wa 26 September fiade be na wotwe anopa no num share hodome market ni yemfa yenwumade nyina efri ho emfa mampanifo pina na eba bia wonom so eso yasene ensam ifri Sompa 106.5 FM Accra etwamu wasantemantamu a Sompa 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 Adamfo Radio Paris France Abuchimemo afaitakwa Sompa 101.1 takwa de Sompa 103.3 tachimani Sompa 106.1 Sunyane Sompa 98.9 Enkranza Sompa 90.7 Doma Sompa 101.3 Makisim enene kwade Kingdom FM 106.1 Udikoda no ote yenka so Sompa 106.5 na Facebook no Sompa 106.5 FM Accra Sarfo kantanka down ostream ye whole live yadamu amuhye ho nyina ase yadamu ase Nyankopon ya adom apramchobre no ya bekin kan mo messages ne nyina ede amammo Sompa FM live YouTube www.sompaonline.com website ye uratabwati adama esam for penny wakutire nsam nyina ne afoforo bi egu ho potoka sem brofo abetumi akọ kinkan bie apesema kande hia ya je penny ne abi nsami ede mawo Mimidin abna bedu adepa kofimene dada no triple A man ejapia apam dada